Ojibia TV. Ubeje wo ho. Right. Ebusiafo yamamo asumdwo Rabbi oye kese ampa mididi de ajedo damara. Demi bri yebedu Accra Gan Paramount 2 Palace. And to see ye train okunkuni Nyame Somafo say no so obaba bodu na yakọ na ho na de okunkuni Nyame Somafo o ma nana hadatu nenim na aha ye feel ye ana na ye bisa ya ho de na Kumase fose ho ya ba ye be hu different pa ye be hu different aha ye feel ye bibia de ye kama wa bibia she kama wa abasha aga traditional council according to any part me ni di nkomo wa ha I say we mu ye kings and queens mo abatina stool no do we woko according to the source now them king Bonini Amugi the second on na otine gwa the chair pa nti onu fi wona mama we so buy afa na the day ameredu in Canada. Oh wow, they have names. Nti ebusiafo update kakra ho ni amedemo eja ahwafa wo Ojibia TV. Then be radio link in so the TV you call YouTube page in so and I say voice ni ya trafa radio ni mu ti o Google Ojibia radio lenya teachings ni ya live the entrance ni aha sunye papa aha osuye ankasa aha osuye say aha so ye omo grounds zaha say aha na omo ye omo there bus na de and it's very nice nice pa very nice very nice bibia kodo kama unsa papa na o share men ntina me mutinin ade na hia asem bi tu manim na hia asem no ma aka acha ne de okunkun ni Nyame Somafo yo pe na obetum we yi fi ne do nti de me bri ya ba na himfie ha yi ahimfie ni aha efe oye papa ekohia na mejidi de nana obogboesu na ogboesu so ho awowo ni nchen ni nyina ho so wo ho beto ho lema na how no ka chairman ope onko beni kra obia no ntumi nsa na ye chide okunkuni Nyame Somafo pe ono na so de ne sa to woda wo ha obia wo do nyina ofi wodo the Mibri the faith healers mission
ana ɛwɔ so. Ɔde ne nsa na ɔde sa yare. Ɔhaw na ɔte dan. Ɛpɛ akɔ Benin, kɔ Togo. Ɛkɔ abɛsa na aba ase. Obiara ni hɔ wɔ tuma ɔde tu sunsun. Da membere chi de ɔno pɛ. Ti le ma mo hwɛ na ha yɛ Mantse Palace. Ha yɛ fɛ oye. Enti ahwɛfo da membere yɛ ne mu besi ha. Na yɛwura Palace wɔ so a yɛba mo another update. Rabbi ɔyɛ kɛse ampa. Ɛbɛsrɛ ɛyɛ mo share link mfa mo nua mo na ɔgya. Wɔ so wɔn hu mo rekɔdo wɔ asomdwe ntuntum sum. Yɛda mo ase bebree. Rabbi ɔyɛ kɛse ampa. Ɔgyebea TV, wobɛgye wo ho.